at the Baba Grace TV. So, this is a trading and point Yanko Quantum. I was here. Obia Hoye. At the HNI and Tia Semfufra. Do be a ɛsɛ bi wɔ a wote a ɛyɛ a na ɛte akoma ɛsɛ bi wɔ a wote a ɛyɛ a na awerɛhɔ ɛyɛ a na asɛ fam paa nanso abusua ɔka na akɔ akɔsi sɛ wobɛdi mu awerɛhɔ atemi ne so a ɛso nyinaa yɛ nyame asɛm abusua ɛyɛ very very sad ɛnnɛ yɛda sɔre a na adwa da nɔpɛ yɛante asɛm de awerɛhosɛm a yɛtie nyinaa ne sɛ woba yɛ man Ghana ha a yɛn football clubs no mu baako wɔn mo akɔsi akan Ghana Premier League awie ɛbɛsena kɔ baabi ɔmo nam kwan so kɔ no out of nowhere abusua armed robbers abɛ attack ɔmo ama saa abɛ ɔmo kasa deɛ footballer baako yɛabɔ ne tuo yɛayaya yɛasa abɛ ɔmo kasa that footballer no ɔnte ase na ɛyɛ very sad nyame adom yɛn nsa ka ɛkwan a asɛm no fa so a ɛsi yɛ nyinaa mmerɛ aho papaapa Esther akɔ aba mmerɛ aho paa ɛsiane sɛ this is not what yɛpɛ sɛ yɛ man no babɛyɛ nti kɔba sɛ nsɛm bi sɛ si a Sister Joyce ɛyɛ ana ɛyɛ very very sad paa footballers so ɔmo akɔbɔ bɔ awie ɛbɛsena kɔ ɔmo nkyi ɔmo kurom baabi ɔmo wɔ ɛna kwan so yɛnim yɛ kwan so ɔmo bɛsɛ agye kwan yi so afɛ out of nowhere ɔmo bɛyɛ barrier sɛ ɔmo mpere mu ɔmo ntwam the driver no hu sɛ ɔmo mpere mu ɔmo ntwam ɛnea ɔdan na ho no akɔ reverse na wɔyɛ sɛ ebi obetumi anya nwuram baabi awura a no yi sɛ saa akorɔmfoɔ yi so ɔmo aboa ɔmo sɛ no deɛ ɛba pɛ no sɛ mamfa ama yɛ deɛ a ɛneɛ yɛmpene ma mo nso munya mo nkwa nti ɔmo starteɛ sɛ ɔmo tututuo ebinom mo si dwane ɛna yɛ nua bɛrima yɛ a ɔka deɛ ɔmo nyɛ dwane no tuo no bi kasa no a saa bɛyɛ amo kasa wɔyɛ nyame deɛ na ɔwɔsɛm ne sɛ he is just 20 years aberanteɛ no just 20 years footballer no 20 years deɛ wɔde 2005 yɛ a yɛ a ɔbɔ bɔ ɛde ma Berekum Chelsea ɛwɔ Berekum Bono region na aberanteɛ no firi Asenfo so Central region hɔ na aberanteɛ no firi yɛkyɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ report kwa yɛgɛda kyerɛ sɛ ɔno ana hwɛ ne maame ɔno ana hwɛ abusua ɔno ana ne nsa bi ɔkɔba ansa na ɔmaame nsa akɔla no ɔno ana kɔba ansa na abusuafo nyinaa nsa akɔla football yɛ ɔmo akɔ akɔsi aka yɛ ɔmo ba na nipa bɔnefoɔ bi abɛn wɔdi ne bɔne saa ama sisi amuna kasa deɛ aberanteɛ Dominic Frimpong ne din no aberanteɛ Dominic Frimpong footballer professional footballer for Berekum Chelsea sabre wayɛ nyame dia ama kyɛ sɛ report yɛ tie kwan sɛ ɔkɔ Asenfo so sabre a ɔmaame ntimi ntena abusuafo ntimi yɛ ɔmo hwɛ because ɔno ara na kakra okurakura abusua yi na ɔmo nda so sɛ daakye bi nyame nam ne so ɛbɛpɛgye abusua no ɛduru level bi a kyɛ sɛ abusua yi na abɛnya ne so mfa so ɛna hwɛ de aba bɛsi emu ɔya paa na let's maame nkyerɛkyerɛ mu yɛ background to the story ne sɛ ɛnra ɔnsɛ Ghana ha du mɛmɛ nda ne kɔsi ada yɛ tae bɔ football matches paa Ghana Premier League nti Berekum Chelsea fo yi na ɔmo wɔ match a ɔsɔ nkɔbɔ wɔ Sama Boy so Sama Boy wɔ Western region hɔ baabi yes Sama Boy wobɛtwam ɛnsɛ Asankragu a area hɔ no hɔ na wɔ nti na ɔmo firi Berekum abɛsena akɔbɔ bɔɔl ɛwɔ Sama Boy yɛ nyame nkora nkyɛn adom ɔmo akɔbɔ bɔɔl na awie o na me wia yi na ebedi nkɔ aka ne atwe na ho adwen sisi bi so nti wodeɛ yɛnhwɛ nkyiremu a team na ankasa de aba beto dwa saa bere no mu nya confirm sɛ abrante na wuba sɛ the Ghana Football Association ɛne mpanyinfo nya be confirm sɛ yɛnua bɛrima no wayɛ nyame de a ɔnte ase enti hwɛ na das no yeah the team ne kan sɛ on our way back to Berekum so ɔmo kɔbɔ bɔɔl no wie ɔmo back to Berekum no from Sama Boy our team bus was attacked by a group of armed robbers who blocked the road to prevent our passage. Or Makoko born on Senra, born on Bonnet 3 p.m. They will be bear 5, on be free chrome or bear 6 or 17. Ebian Kahon, they were house and common than a day to my bar, but in the moment of my year, Timmy do a beer Sikasem whiting. Tibi omun Timmy Yan, one day no Sikasem, so or more that. And Timber 2 and Brena, Sabia Hotel, Kabia Mamapon. The Bromanam Quaso from Berekum Banana, which I said the Oka Masmokaya. And always be attack your mokwans. I mean, I can say, report being said, or mu ye body our quine a more yaw, or mu ye body our quine said that. I won't play on with him. Say, Bayani said, push out for now. We say, young play, when you say, Mofa, Moniade, is that burn on me? Yet also say, marksmen, wooden guns, and assault rifles
started shooting at our bus as the driver tried to reverse. The driver and who said, Debbie, so driver behind sharp. Driver behind am so no who say bia adibia sis okwan we bia nyame amwan edu a enye papa antempa obetry so obeba reverse na ne obetimi we yifuma san fa fufu and as remember be ground be kwa opo bia hye no bia bo no ban nti bra omani ba on driver any ba so say oba reverse driver yes oba reverse na and a break akronfo nku e ma akronfo ni break say sa ye pe wa je ho ne yema ne ade a oba reverse and omo sha say omo tutu omo say some tutu enye tuo ba kwa na me no omo tutu pa until the tinas no kan as the players and staff nti go back and players no yeah omo count bi na say team no omo ko ba bi say anye players nko coach ka ho technical team e bi ko ho team for no mpanyimfo owners of the team no e bi no ko aka ho say yen ko na yen ko di dwumadi na bibi anye boko bebre na see what say na ba say run for your life so ti bebre na see kwa say omo dwane apebe bi afa say de be ya omo benya omo nkwane chena bi boni bia ma omo so na say obi ane omo aba menya then a share nkofo na before omo ye omo wan say ne sa de a omo tutu na ti bi no ko shi nru no ba bi so omo dwen omo na ti unfortunately one of our players is badly injured sabre no onyan wi because report di gan beto dwa say ya boni tu ama ti bia owo mu no na mu tempa ya bom pa isa sabre na ho ma chi be tu ba bi nyakopon mrem na omo do na yarisa ti unfortunately ka and nchemi Brekum Chelsea Football Club no e de baba tu dwa na no na chi and afi e baba tu dwa sa abrantie wa yi nyame de anti abrantie no amefa no ho fo ni to so na hwefo in a abrantie American and wasem e mo ya pa wa in fampu where is abrantie Ronald Frimpong my man in a picture number na amanfo ni young boy 20 years we the minu aketo akra oni okay meba abusia yes the abrantie American as oni oboboard ma Brekum Chelsea in the picture with that half time no oboboard ma Diana Stars oni hwani small boy 20-year-old boy oni Dominic Frimpong as a bay where striker at the Brekum Chelsea so abrantie we na sabe am no kasa die on Katias from wahinya media so bi wadane bonkum so ya nyese bia yes nipa bia bewu die bedu ba bia ya na wu no de obade na hye de ama ona wu a ya na hadwe but we nyese bia obade ne bre na aso da bi nipa bonifu bi na akugina kwan nipa bonifu bi omso omode omonfo omon nsa nya adwuma bia ombedi nipa bone ombegina kwan mu na de anya omode a omagem omo na se bi sabe am no kasa bi so omagina kwan mu a omaye obi ba abrantie boni ya pa ama sabe am no kasa de onka atias for na eno wachi Ghana Football Association almost aba abonten aba be kasa o de yen hwe de almost okay na ya semo erade hu emobo okay so abrantie the picture in the meaning free so Ghana Football Association that in some bebra betudwa you almost di ya ADR opa but if you ever so the system failure where your mind ene ebi anima bi nka kwan bi kura ho a yebetimi afa so a ewu bi etesa na yebetimi asi an kwan na nka enkoba ne sa na so du bi a negligence kakra ene ne yoma bi a we nyina ya fanti no ya na enkoba ne sa and this is the official message of Ghana Football Association edi aba abetudwa ye ni na fa branch ni wo no nti ye hwe Ghana Football Association so nsem omo kan omo chere say on behalf of Ghana Football Association omo extend omo condolence edi ama Brekum Chelsea and our also mo CNT na ni na ya branch friends at Dominic Frimpong ya sabi am no kasa de report e ban say am Robert si bon nsem o mkodi nti abrantie no nkan ho ate asfasa asesu biem na waye nyame dia ya nti no mu na aka bomu a omo wo hye the Brekum Chelsea Football Club wo no mo ya akose omo nkafra arawo sem wasi no mo so nyankopon twedi ampon se wo no anka omo na on hye team no eti nti no so Ghana Football Association sem a omo dia babiti na of Ghana Police Service enso ba be kasa on say ofi bibia sabe ya omo ko esama bo na oba bitwa mu nyina hini the report say ba bi si ye no ebe nyina hini ye wa asante mantem a ho na arawo sem si ye ti enti the Ghana Police Service for so aba abonti omo ka e dia fan sem we na ye fani na Mary so we just breaking news aba betodwa na nti ye dingi na ho sem e be som amansan now so oko yes on your screen sabe the Ghana Police Service officially almost the aba betodwa e fa ro sem a esi nti none of police on manhunt for highway robbers who shot one dead at
ahyeresu ti kuro a awerɛhosɛm sii so no report ɛba no sɛ yɛfrɛ kuro no ahyeresu ɛhɔ ɛna awerɛhosɛm sii a saa bia mɛka sɛ yɛnua bɛrima ɔyɛ nyame dea na ahyeresu no report kyerɛ sɛ ɛwɔ nyinahene mpatam wɔ baabi nti yɛntoa so na yɛntie deɛ police for aka no officially from Ashanti Regional Police Command. Almost say the Ashanti Regional Police Command has launched a manhunt for armed robbers who attacked passengers along the Asheresu Kwame Jumosreso Road in the Nyinahini district on Sunday, 12 April 2026 at about 10:30 p.m. That's what I'm saying. And not only the 10:30 in the morning, and I was saying, American is here. Now, it's here. Ɛwɔ ɛyɛ Asheresu ɛne Kwame Jumosreso ɛkwan so. Ɛsɛ nkuro no sɛ deɛ ebi ase ofiri Mampɔn ɛkɔ ebi ofiri Mampɔn ɛkɔ ebi ɛnfa no sɛ Jamasi no. Ɔsɛ nkuro no bi wɔ ntɛm nkuro bi te sɛ ne ntin ne ade nyinaa wɔ ntɛm nti no ɛyɛ saa na akɔ sɛ Asheresu to Kwame Danso Asheresu to Kwame Jumosreso kwan so yɛ nkuro no bi wɔ ntɛm saa kwan no so mu wɔ baabi ɛna asɛm si yɛ wɔ Nyinahini district ɛwɔ Asante Mantam ase na sɛ Atwema area hɔ 10:30 nwura number ɛna sɛbi akorɔmfo yi hyɛ ase a wɔn di bekum kyɛnse fo ebɔ ne ayɛ nua bɛrima wɔyɛ nyame dia na afei ɛtoa so wɔ sɛ police patrol teams responded to distress calls and proceeded to the scene where a VIP bus with registration number AM 9334-20 carrying about 30 football players and officials of Bekum Chelsea from Samaboy to Bekum had skated into a bush while attempting to escape from 6 armed men, 3 of whom were wooden pump action guns. Until almost just a bare 10:30 or no munya call. Ghana Police Service was Ashanti Region. Omunya call say Sebi nipa body phobia bi gyina saa Asheresu no Kwame Jumosreso kwan so. Ya wɔn mu di nipa bi bɔn. Na ɛnam so wɔn mu di nipa bi bɔn nti no. VIP bus bi a ne number no yɛ AM 9334-20. Sebi ya ɛde players bɛyɛ sɛ aduasa ɛne officials ɛna na every Bekum every summer boy bɛsina kɔ Bekum. Amanya ko wura kwaye bi mu. Abusua na mu yɛ mo. Ka na amanya ko wura na sɛ kwaye bi mu. Ade nti aka na amanya ko wura na sɛ kwaye bi mu na sɛ nipa bɔnifoɔ bi nantie bɛsi nsia abɛgyina kwan no so a wɔn edi bɔne ɛtututu so wɔn ko na nipa nsia a am Roberts nsia a ɛatake Bekum Chelsea fo yɛ abakɔ yi nyame deɛ emu mmiɛnsa deɛ na wɔn kura pump action gun. Yes, emu mmiɛnsa na wɔn kura pump action gun. Yɛ akyɛ sɛ ne kura wɔn de yɛ deɛ wɔn pɛ sɛ wɔn de yɛ bia wa imagine ɛwɔ sɛ wɔn sɛ deɛ asɛm si teɛ ɔsɛ ne mu mmiɛnsa kura pump action gun deɛ a na sɛ ne nya asɛm ketewa yɛ adeɛ ne nyan na nkɔfoɔ no pɛ bɔne ayɛ no nti na wɔn gyina kwan mu a na wɔn yɛ saa nneɛma a wɔn ɛyɛ no afei ɛtoa so bi wɔn sɛ during the attack tete ni ha na ɔbɛkyerɛ mu deɛ nti aberanteɛ no wi yes Dominic Frimpong aberanteɛ no ni na mefa ne kra nsie yi okay nti wɔ sɛ during the attack Dominic Frimpong, a footballer, sustained gunshot injuries and was rushed to the Bibiani Government Hospital, but unfortunately passed away while receiving treatment. And you know, Abrantia Dominic Frimpong on the 20 be Casano, 20 be Canapa, a brana Uruguay. Na it only be Can, only they call Bibiani because Bibiani was Western North region, but Sassi Moses in the Hill district, here was Shanti region, no correct. When you hear him, South Crimes, you know, you bang, you know, area on a bang. Bibiani pa ben Western North because one acquire on the boundary between Ashanti region and Western North region. There was also you know crooked to an what yes our Western North Bibiani say omo be Ashanti region pa to call kwan say nipa omo kan tell say one Ashanti region about say Bibiani kwa Ashanti region. So we say ethnicity and no so how one is here na ben Bibiani mu even though in the district but the ben Bibiani on the record Bibiani Government Hospital and Tempana. Now for that was no say but unfortunately passed away while receiving treatment. Abranteɛ ɔmo go do Bibiani hospital hɔ no. Yeah, doctor for ne mpanyinfoɔ hwɛ sɛ nka nkɔbɛbɔ ne mu na obetumi anya ahoɔden asan abɛka yɛn ho. Ɛna awerɛhosɛm ne sɛ bere a doctor for gyina ne so no a sɛbi fofi a toata no aduane aba ho nti yɛn nua Dominic Frimpong ɔyɛ striker ɛde ma Bekum Chelsea ofiri Asenfo so Asen de hyɛ Central Region ɔyɛ nyame de ayɛ a yɛasabi a ɔmo ka sɛ nkɔ anim bio. Na afɔ ɔmo to aso ɔmo se another victim. Next, another victim, a friend said, George Usu free year, almost 52 years. And also, a confoy, apart from so much, almost sound of being
sika 45 million tete sika no abusua asɛm no mu wɔ yaw sika 45 million 4,500 cedis ɛna nipa bɔnefoɔ nipa nsia no bisa kwan mu di bɔne ɔmo rɔbe ɛyɛ ɔpanyin George Owusu Afiri ɔno nso ka team officials no ɛdi sika no firi no 45 million 4,500 Ghana cedis afei apolisifoɔ kɔdu hɔ no ɔmo kyerɛ sɛ ɛyɛ BB cartridges were retrieved from the scene to assist investigation. I say, according to the money be on Sakai, a free accident scene, or I say, a free the disaster scene. And I police for on Saka, need a mokoboa. Now, boy, if you want me a tracy, I forensic investigation at the Amia who almost be these are burning. Now, from to also be on said the regional police command, Ashanti region, has deployed additional personnel and crime scene experts to the area and is currently on a manhunt for the suspect. So I'll be a coba Asante. Wɔn ntɛm paa wɔn ayi apolisifoɔ mpanimfoɔ wɔn nim de paa so wɔn kɔ saa beaeɛ asɛm si which is ɛyɛ ahyesu ɛne Kwame Dwuma stretch ne soɔ no na wɔn kɔ yɛ nhwɛmu anim yie a ɛmfa nyɛ nhwɛmu sɛ ɛbɛyɛ a wɔn di bɔnɛfosɛm sɛ saa beaeɛ sɛ wɔn dwane wɔn nkyi wɔn nyinaa Ghana police service wɔn kasa wɔn bɛkyew a abusua wɔn bɛkyew ama yɛde wɔbɛgyina mmerɛ nim na Ghana mmara ɛne wɔdi saa beaeɛ wɔn kasa deɛ Ghana police service is on manhunt for saa yɛ nua no mu a wɔn di saa bɔnɛfosɛm sɛ sɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛtumi de wɔn abɛgyina mmerɛ nim na Ghana mmara ɛne wɔn adi na afei biribiara ɛnso ayɛ asomdwe abusua na biribiara ɛnso ayɛ kɔkɔɔ ntiɛ no ɛne kakra efiri Ghana police service aka kyerɛ bɔ a yɛde wɔn nso abɛtum na afei wɔn yɛ na wɔn sɛ the police assure the public that the perpetrators will be arrested within the shortest possible time. So wɔn kan bi nyinaa yɛ di a yɛsoma te sɛ wɔn edi bɔn ne deɛ ɛkwan biara so wɔn bɛkyi wɔn anim yɛ na wɔn de wɔn abɛgyina mmerɛ anim na Ghana mmara ɛne wɔn adi sɛdeɛ yɛsɛ na ɛfata na wɔn yɛ na wɔn sɛ the public is urged to remain calm and continue to have confidence in the police while investigations continue. To almost say, amansan nyinaa Ghana nyinaa yɛn ntam twukuru yɛn nya abotua yɛn nta wɔn akyi ɛberɛ a wɔn yɛ nhwehwɛmu ɛde afa asɛm no na nipa bɔnɛfoɔ yɛ saa no Ghana mmara ɛne wɔn adi abusua krataa yi ɛyɛ Yewura Godwin Ahianyo ɔno yɛ deputy superintendent of police ɔsan so yɛ head of public affairs ɛwɔ Asante Mantam ha ɛna krataa ne nsa hyɛ ase a aba bɛtɔ dwa na wɔn kyerɛ sɛ yɛmfa nso Ghana mma nyinaa na obiara hu sɛ aberanteɛ no wu a wawu yɛayɛ a yɛn nua bɛrima no ɛwɔ no ɛsɛ bi ɛnyɛ sɛ bi a wɔn atena wɔn nsa anaasɛ wɔn ayi wɔn ani saa na wɔn bɛkɔ so adi nsɛm no akyi yɛ a wɔn ahyɛ aseɛ bi de nhwehwɛmu saa bere a wɔn kasa kura binom kɔn mpata mu hɔ wɔn nyinaa kɔ de nhwehwɛmu aboa na wɔn a sɛbi soso sɛ wɔn na adi bɔne sɛ no Ghana mmara ɛne wɔn adi na biribiara ayɛ asomdwe ɛwɔ nti emu ɔya paa san sɛ mekɔpɛ biribi aba abɛdi ɛne mba bɛyɛ dɛn ɛne nam aberanteɛ yɛsɛ twerɛsɛm koraa ka sɛ nsɛ ɛnyɛ adwuma ɛni kwan sɛ didi nti ɛne mɛyɛ adwuma adɔm akyerɛ nyame de ama ma ne bɔɔlo bɔ mɛyɛ me ho abɔ bɔɔlo na me so aba afa so aba me man ɔkɔbɔ bɔ a hwɛde akɔ akɔsi yɛasɛ abraham no kasa ɔyɛ nyame de a ɔnka ate asefoɔ nam sɛ report bi koraa ne sɛ akwadaa yi because akwadaa agɔ 20 years pɛ 20-year-old footballer ɔne kɔba report yɛn nsa ka from asefos ni sɛ ɔne kɔba na ne maame nsa akɔ na no nti saa bere asɛm yi ba sɛ ɔmaame ntimi ntena yɛakyɛ sɛ yɛpata ɔmaame baabiaa yɛmpata and ɛmu ɔya ɔhu sɛ football no Ghana yɛbɔ no bɛyɛ sɛ 3 bia 3 nti wobɛwie no bɛyɛ 5 kɔ football no yɛ 1 hour 30 minutes ɔbɛhome half time 15 minutes na yɛ 1 hour 45 minutes additional time for 5 koraa na 1 hour 55 minutes wobɛwie no wobɛkyeakyea ne ade nti ɛbɛyɛ 2 hours yɛmfa no bɛyɛ 2 hours mpo nti yɛdeɛ ɔmbɛwie bɔɔl no bɛyɛ sɛ 5 wɔ baabi ɔmbɛwie ɔmbɛkɔ dressing room ɔmbɛyɛ post match interviews ne adeɛ bɛwie no na bɛyɛ 6 abɔ so ɔmbɛpɛ biribi adi kɔ ɔmbɛdidi ne adeɛ no bɛyɛ 7 nti sɛ ɛno ɔmo firi sama abɔ no bɛyɛ nimmerɛ bɛyɛ 7 na ɔbaabi na ɔmo firi hɔ nti du baabi a sɛ sikasɛm yɛ a ne ho ɔden but nyɛ saa ebi anka nnura na ɔmo bɔ wie no kɔkɔ aburokyire ne adeɛ a ɔmo kɔbɔ bɔɔl bi sɛ wie a ɔmo kɔ adeɛ bi ɔmo de wie mu hyɛn na ɛbɛkɔ baabi a ɔmo firi ɛbaeɛ nyɛ saa nso ɔmo bɛda adeɛ kyɛ na ɔmo kɔ but ebi yɛ sikasɛm ho ɔden kakra nti na ma a team ne yɛ sɛ ɔmo nda because sɛ ɔka sɛ ɔkɔda a ɔwɔ akɔda hotel anaa mpo guest house 30-man contingent sɛ bi a obi akora sɛ ɔde 2 in a room koraa na hotels ne bi so wɔ hɔ a ɔmo ma kwan sɛ nipa 2 in that room baako ti sɛ mpo ɔmo ma kwan koraa 2 in a room a mo kyɛ ma that's nipa 50 rooms 15 yɛ ɔmo bɛgye
So room back could be acquired 200 Ghana crown same count. That's 3,000 Ghana for that night. It be an so I'm dini hosa no me say yen kwaji hotel ye besa aba. And I come say be oh fan say one in the room crown and we 30 contingent. Obia 200 crown that's about 6,000 Ghana cedis. Send me na beko. I'm upon somebody breakfast. Same count, sana my dream. Take your motion when you na. I'm saying, Saudi, I am not saying, baby, me save you cost. But saying, you mu pan and can hold in over. Kwabo boy, we are brave, and come home, no matter, not the chamber. But then you're more from so. And I showed the babies. I am a hardry. I am a hardry, but because quite be a union before so good. But when the yes, sir, I put for now, more still one can. No one you should munko see you. Now one year. Ọmụ hụ bọ na aberante yi wɔ mu yɛnti ɔmo na Ghana mmara ne ɔmo ni because the way a nipa no bi di mmara hyɛ ɔmo nsam edi bɔne yɛ nneɛma a ɛnsɛ mfata ɛyɛ a ne ha adwene paa ɛyɛ a ne ha adwene nti nyame mfa yɛn nua bɛrima no kra dɔm ne fɛn pɔn nyame mfa ne kra nsie yi na ɔma ne baabi papa ntana dan kɔ ama yɛn nyinaa yɛ ne twɛ di ampɔn ahyia mu na yɛato ɛresi dwom nti birikum kyerɛ sɛ bɔbɔ kɔ no so ɛma mo nyinaa yɛ akɔ asɛm no mu ɔya paa but ne nyinaa na maka sɛ ne nyinaa akɔ bi sikasɛm bi a o nyinaa de safo yɛbɛka akɔwie sikasɛm yi because sɛ ahoɔden wɔ hɔ deɛ a na nka bi a ɛwɔ sɛ wɔn da na adeɛ kye a wɔn aba bɛde bi aba kɔ wura mu a bɛhwɛ no na ahoɔden no ni hɔnom saa nti no ɛna yɛmbra saa da no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛdeɛ magye hostel expense akyɛw sɛ 60 million na 30 million ɛna wɔn da wɔn so a yɛbɛkye anɔpa sɛ wɔn di breakfast a wɔn aba tie bi a ne nyinaa na sika team na ɛbɔ so Dominic Frimpong, Yaman the cry. Is the intention of for the be a bay, Yanfa Shurina, and so Emery said yes, it's and your book. Okay, so Estadalagan, Esther Biabo, you also afternoon watching from UK. Okay, I had your morning. Okay, Matia, Ruka Adam, hello about Papi Biabo, Ruka, you offer some way there. After Joyce say, oh, hey, someone, good morning, my dear bro. Joyce, just say, Moya, good morning. Say Joyce Biabo call on a year. After one be in the comment about. 1 BM. The South African tanker say, good morning, dear. After Sadagan say, oh, so sad, very sad. But I'm at the South African tanker BM say, please like the video. Were they going to rob them of their boots, footballs, their jerseys, or what? This is really sad. They're very, very sad. I'm not doing what I meant here. We got footballers here. I'm not going to be here. And here, I'm not being here. Hey, your balls, your jerseys, there. Kwame, you can. Yeah, it's very, very sad, Kwame. Very, very sad. Dear, I'm not attack your mouth, from. Yes, it's yeah, 20 years, Abranti, 20-year-old footballer. You want to come on my men's corner. This is imagining conference, and ya, or mammy bay a day. A bushia for bay a day. Oh, to be a my homobo. My homobo, homobo, mine. Ah, I won't say, it's not here, but you know, oh, I am a hard, you know. I call for Nipper Bonnie for deep bonnet to do. Nipper Bonnie for deep bonnet will make too much. Yabakai, Kumasi, in the year 2020, was it 23 or 2023? Major. It's like you must say, I could boy two beds and new corner. I have free Kumasi, if you had for SARS. 2023, somewhere September. Oko a year, now quite a say. So combine and power me area on man, if you are in kind. Or no, I could am a boss houseboy, but some if you know. Houseboy, go find out for Bamon, the war, my minister can corny. Ɛde adeɛ bɔne nko a ne wɔ nipa bi tiri mu a ti bi ntimi di bɔne saa wa bra wɔn nwɛn ho etu de sɛ bibi kɔ a na wɔpa agye firi wɔn ani gya no 20-year-old man small boy mi nua ketewa kora me kyɛn no fie bebree sɛsi abɛɛ dɛ paa na nti wobɔ nipa no to okuekue nti wɔn nwɛn ho sɛ ɛyɛ na binom bɛhyɛw ɛmenim ɛhyɛw a ɛwɔ nipa bi ti menim how a ebinom sɛdeɛ ɔmo nyini ba no de adwe kyɛ sɛ ɛdeɛ ano sɛbi akɔkɔ koraa afɛ so na sɛ wɔkum akɔkɔ asɛ deɛ ɔmo si yɛ o yɛnti bi no mo nya ahomɔborɔ yɛ adɛn ɛdeɛ bɔne nkɔ afia nkan kuma sɛ yɛyɛ a sɛ kɔma yɛ mpawa me ɛna ɔno nso saa houseboy a wo akwadaa a wayɛ sɛ me a mmɔborɔ a ɔnsonsɔn ho nsɛmunu saa obi a wɔmmɔbɔ sɛ bra na memfa wɔ adwuma ɔma ɔdan dɛm ɛhwɛ wo kama ɛtua wo kakama na wakɔ akɔfa na afɔ sɛ momra nye nkoku me mada ama mpa mo de sika akɔ wɔ afia henkan kon ya ɛyi ne frati as fast as so ade bɔne ko na ya na ɛkɔ so yɛ man Ghana
2024 menka entertain aso ma will be aberanteɛ no na ɔbɔ nnwom anaa yɛ will be yeah ɛyɛ alert sɛ ɔbaa ne girlfriend nkyɛn ɛwɔ town so anaa yɛ ankyɛn na nipa bi kɔ pae ɔno nso korɔmfoɔ saa ma yɛ ɔmo ko aberanteɛ no ɔtiam sɛ menyɛ korɔmfoɔ meba obi wɔ menyɛ korɔmfoɔ ebinom ansuro nyame ayɛkɔ yɛ yɛdi akyire paa woka mu deɛ afia nkan deɛ no afia nkan deɛ no anaa woka wɔ ne bi deɛ no akua ma me ho ɛ wada wo na Kumasi yɛ ya tana so ɔmo pae aberanteɛ no korɔmfoɔ sɛ mobu nyina no ɔsu yɛ na metae bɔ ne voice no bi mobu nyina ɔteam awurade nipa mmerɛ obiara ntumi ahu sɛ daabi ebi a deɛ aberanteɛ yi kura so a ɔreka nsɛm yi moma yɛnya aboteɛ ne yɛnhwɛ yie wɔ nneɛma bi ho moma yɛmpere ɛho ntu anamɔ bi na ebi akyerɛ bi ne akɔyɛ mfomsoɔ daabi obiara anwɛn ho saa ɛma anaa yɛ awo ne bi enyo ntumi yɛnim deɛ nka ɔde nnwom nto ɔba bɛdu wɔ yɛ man Ghana ha yɛnim deɛ nka ɔba abɛyɛ ɛde aboa yɛ man yɛnim mfasoɔ anka yɛbɛnya firi so baabi anka ɔman yi ɛreba abɛdu bɛ nipa bɔnefoɔ bi yɛayɛyɛ ekum aberanteɛ despite nteɛmu a wɔteɛ mu nso a wɔsu nyinaa obi anyɛ ahomɔborɔ ekum wele bi yɛayɛ ama tena yɛda so akɔ ho court yɛda so adi mu akɔneabɛdi wɔ court yɛkɔ asokwa ɛhɔ koraa yɛmfa kuropɔn court ne yɛba abɛsene kɔ high court ɛnso wɔ nkae nti saa na yɛpɛ no anaa ada moma yɛhu yɛn ho mmɔbɔ wate na ɔyɔnko da no da afia nkan case no ɛyɛ asɛm o the last time ne nua ne kasaeɛ na ɔmo no koraa bi a ɔmo bɛba yɛ feed about the story ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo follow updates na ɔkɔ ɔtakye nti deɛ me akora weekend me ne ɔmo kasaeɛ but wode yɛnya abɔkyerɛ no a me find out de akɔ akɔsie na yɛde mu update abɛsom why kɔyɛ asɛm baako a na ɛmu ɔya na ne nti yɛne di akyiri paa up to now yɛmpa aba wɔn ho yɛbi so adi akyi nti nsɛm wei nyinaa no wotena ase a na wodwen ho a na asɛ ne ɔman yi koraa yɛnni tim a ɔman yɛ ho yɛnni ahomɔbɔ ɔman yɛ ho nti yɛbɛsrɛ obi sɛ yɛkɔkyena ma ɔpanin bi de to ntoma sɛ ɔyɛ ɔhene kɔ akɔpa akyɛw masa yɛkyi nipa no a munya na Ghana mmara ne bi yɛkyi nipa no a munya ma Ghana mmara ne bi yɛkyi nipa no a munya ma Ghana mmara ne bi na asotwe bi ɛsɛ fata biara yes ɛyɛ a unfortunately I think sɛ abusua no deɛ mo na namba no ɔno ɔkɔyɛ yɔnko nua I think so yeah unfortunately abusuafo no ankasa no yɛne ɔmo lose touch so nti wei no bia na ɔyɛ yɔnko nua nti na wɔn nim sɛ sɛ yo but ɔdeɛ mɛyɛ checks na ma update yi na why mɛyɛ checks na ma because asɛm yɛ asɛm a mɛni di akyire paa awudie nsɛm deɛ mete a mentimi ntena o because ɛdeɛ na bɛba a ama ɔman no mese ɛnam awudie ni a wɔde ɛkɔ so nti no sɛ yɛbɔ sɛm na obi ewura dɛm ɛbɔ sɛm na obi ewura fie ɛbɔ sɛm na obi ewura fie nti wobɛkɔ news site bi no ebi obi wɔ hɔ anka news site ma mebi ti news site hɔ obetumi aduro no mɛkɔ obetumi asɔre ano anuane asi mmɔnten so baabi ama amanfo abɛtɔ ama ne nsa akɔna no ɛkyina nko obi asuo sɛ bɔ sɛm na ɔwura dɛm mu a yɛba abɛkyerɛ okum ɔba abɛdi bɔne maame yi sɛ ɔde aduane bi si mmɔnten so suro sɛ mɛde bɛsi abɔnten a ɛwɔ news site ɛkyina nko bi a nipa bɔnefo abɛto ahyɛm so nye news site nko yɛ old site ne adeɛ nyinaa nti sɛ akɔnfa gye mmɔnten so afa mate akua media akyire nti update bi a meba abɛsom why wadaroma yes nti yɛbɛsrɛ sɛ mpanyinfoɔ mu a na wɔn a ɛyɛ nipa bɔnefo sɛm sɛ deɛ yɛkye wɔn a Ghana ma ne wɔn nipa a nsi anyame adom mpanyinfoɔ yɛ adeɛ paa Inspector Chuma Sita akum yɛgyere no life imprisonment ɛna abesim killer yɛ a okum yɛn nuanom nkwadaa wɔn nso yɛgyere no life imprisonment ti basa na nyinaa yɛyɛ nya gyidie sɛ okay ɛne system no bi so a ɛwɔ ke just like how it is supposed to be nti ɛbusua yɛn mo nyame mpa no biara ɛnyɛ bɔkɔ nti yɛde nyinaa bɛpem akua aprɛmprɛ sɛ God bless you amen akua ɔnhyira wɔn so paa na ɔnyɛ ɔso akoma so adeɛ ɛmfa ma Mr. Ade Emmanuel say good morning I'm watching you live from Germany Bremen any news Ade Emmanuel news ne sɛ aberanteɛ yi a ne ho firi twa bɛyi ɔbɔ bɔɔl ɛde ma brekum Chelsea yɛfrɛ no Dominic Frimpong ɔyɛ striker or 20 years nipa bɔnefo bi akunu yayaya abira no a brekum Chelsea kɔ bɔɔl ɛwɔ Ghana Premier League nkɔbɔ bɔɔl Sama Boy Western Region Sama Boy no bɛtwam asanko na wɔtwam na akɔ nkɔbɔ bɔɔl Sama Boy ɔmo ne Samatex 1996 as 1986 ɔmo na wɔkɔ bɔɔl na ɔmo wie yɛ a ɔmo bɛn no mɛ no bɛyɛ sɛ 10:30 p.m. ɛwɔ Ahyeresu ɛne Kwame Dubi stretch ɛyɛ ano no wɔ Nyinahene area hɔ no baabi no ɛna nipa bɔnefo bi armed robbers ɔmo yɛ bɛyɛ sɛ 6 ɛbɛyɛ attack ɔmo
ɛbɛ attack ɔmo bus no na ɔmo attack ɔmo bus no sɛ ɔmo bɔ tu mu a ɔsɛ driver no yɛ sɛ ɔde car no fam wura mu baabi na nka wadɔgye ɔmo nti binom press bi sisi ne staff bi sisi sɛ ɔmo dwane na ɔmo agye ɔmo kra nkwa ɛna ɔwɔ sɛ yɛn nua bɛɛ ba dɔm Frimpong yi etu kasa ano a yɛde kodu biribi ne government hospital saa abira no kasa deɛ wɔyɛ nyame deɛ ɔnte ase nkɔ bia ne ne mu nti dɔm Frimpong wɔwu yaayaaya arɔsɛm wɔ asi yɛ ne ti aba na yɛde aba bɛso nyinaa yɛn ho nti yɛsrɛ obi bɛka sɛ kwabena sɛ wɔsɛ wɔbɔ break mu kyerɛ sɛ ɛna ɔhyɛ Diana Stars for GC ɔn sɛ na ɔbɔ Diana Stars saa abira ɔmo take picture yi nti ofura mu na ɔkɔ break mu kyerɛ sɛ nti na ama ne te saa nti nyame na ho yɛ nua bɛrima yi mɔbɔ na baabi a ne kra wɔ bi ɔmo ne baabi papa ntena meaning sɛ ɔda adwene da sɛ sei na ɛba bɛsie abusuafoɔ ofura asenfo so na yɛateɛ ne sɛ ɔkɔ asenfo so a ɔmaame ntimi ntena ɔmaame ntimi yɛ ne ho hwɛ yɛato maame ɛne awerɛhoɔ ne bena ɛne ne so pa nti nyame nka abusuafo nyinaa ho na ɔma biribiara ne mu ayɛ na ɛnsie yie ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu nti amen abusua meda sɛ ɔgye berɛ na ɔbɛhwɛ mede de kwabena wo so ɛberɛ pɛ me yɛbɛhyia nyame nka ho makra bye bye